ancient satanic strongholds. Enti abapem na mebota ne sai. Amehunu say. Yes. Obiaji shi ni hwa ya dai. Atum. Abama na mam. Philadelphia. Yes. Yes. Abama na mam. Abam. Enti mebota ya mekosa kosenti. Me sha sese shi ni wa. So sometimes Abam. Nananumunti. Yes. Approach front. Yes. A soldier front. Yes. Customs front. Yes. Immigration into. Yes. Fire front. Jesus. Shop. Abusia yo we show na yo wa onka ho na meto trust say ubemia like button no so ama me na wa share video ya me no ba be di nkomoi na ofoforo so etumi enya kwenya na ono so ahunu nduma pa ye bo hu dawuro medi ka ka kiro se wo nipa wo fidie mi ade ensempa nkoten ne ye bo hu dawuro ntini dane de na ebi na kasa fidie so a na ye de kasa emuda ho kasa ntimu kasa utum se nyansa wo ene ye de besom ye manfo na ene da Wednesday ye papa 7 Adom Kyei-Duah bedina simpi so ebeto mna njo me kasa obeto mna obemnan kasa bi edimane Royal TV station bit say Royal TV. Royal TV. Montie Mr. Adom Kyei-Duah. Ene na pamfo. Na obo Mr. Amakwa din ono ena adwuma Royal TV ne dia. Na eno na make say na ye nua nkremofo de mo ye nkofo bi a mokra no wo motro konkrom kura no kase peace and love na chese mo de nka mo de odo eni asomdwe ena yede tena omamu na so impepria mo kase de Royal TV ene na pamfo a me nkobo obi adin wo show we so because the papa 7 Adom Kyei-Duah din na simpi so no wa mo obi adin nipa obo ni din ene adwuma ni wura TV wura Amakwa menede to say na abrantie bite ne kasa fidie ni so a adechie anapa ewiabre enumre obidina ne kasa simpie so a na ene no otomane ye papa 7 Adom Kyei-Duah eno ena ye papa 7 Adom Kyei-Duah so de kasa mana injo wade abama ne Mr. Amakwa se inkremofo panifo omomo modern biara se omodo ma no beto sa kasa we mu bibi ko bia nya me ya se kremoni abrantie no me adom me ya dan edna sa akoda ne so akodin sabin kremofo atem ubuade na me come on so won there anan kremofo ya se me nemo mo ana ubuade metu me bia ni amaso enso akadi oyene na bedai ode obeba monunu imra ewo omaiga na mu yakoba ne sen ne yanwa ne sen po na amben a enne inkremoni obeka obi asema na kristofo na oba betago ma eno na ye papa 7 Adom Kyei-Duah obo mpenifo kokko se omomodin na omomfo omano ento insemfo bi montie me anunti kremoni Kristo yan kroso kapen dabi medinidia mawa yes amen amen anto na kremoni abrantie etumi bo me den se me yakoramfo Jesus the answer ne yebekọ na yakotie ye papa 7 Adom Kyei-Duah na numa asem no yentie ye nua baiwa a ono so ode kasa bi ede mane inkremefo yi na iwia ye traso yakotie papa 7 Adom Kyei-Duah ono so na numa asem a wade abatudua omofa Quran mu asem ne peace and love na da ye twere nim no omofa se na o na enye enti mi bisa mo minua mu nkramofo ni bi enti obi fom a munni sade ya kasa humbrasem muntimi nkasa kasa dem gese mo de ntokwa eni ha eni won eni threaten ansa no makoma tomyem adem ye di paben muso mbusi obi a wo Ghana ha na ana mu fisa Ghana na ye nkwa he de wahu hwe min kan kire mu Ghana enye ye de Quran e kire se peace and love love no monti ase e kire odo peace ni ya sumudwie nti wonu aye wade amesere mu munya abotre na mumfa nkire nipa no entene no obefa enya wo be threaten no ena obefa kasa no threaten emfa hwemreye Ghana na enye Islam ana Muslims zongo fo ye nkwa ye de enye ye nkwa ye de ena ye nua ya de a gise mu be threaten ansa no makoma tomyem
ene ye be ye ni sei ene on hwe no ye obede ha minua wona afre uzum se wo ye Islam nti Quran wo kan ni ye de ana Quran peace and love na misuma ya minim no enye no nedam ha ame be ka se Islam se de ete mo me anya ne sa na mo be bo misu mo be di matem no enti enye no na eda we suban na me ka na enye na eda we chese mu suban de alamba mu a wallahi enye mo kira mo fuma munya abotre pa nyankopɔ acho de kyam da ben na mofum ya nyankopɔ free soro bae ebe trete mu da ben mo kira mofum dia mo ya azumi ala de kyam na mo wunu afom dia wontimi mfa kasa de ene akorokoro mfa enkasa nkyere no so o minu ade na wo ye na enye gise wo trete epopo wani gu no so eno nsukura ni hwen mesra mu ko pense sa peace and love na da Quran nya misuma ya minim no mo de beba no misuma ya wontimi ntumi ya pi so da no kura na edama no kwa de meka ade ya de na ha mu ha de na ha mu mu ye nipa si obi wo Ghana ana Ghana na em nkwa mu dia Ghana no mati say Islam ye nkwa ye dia na obi aye nipa nte ya mumbu nipa se we nipa aden Royal TV Ampa. TV wura Amakwa menedi to say Ampa. Ampa. amen Amen. Odo na mami akwenja ana me ba Royal TV me ne won ye adwuma ko be ye 3 years Yes. na watch bia bosumi bia sa bresika na mitua anya ize mutie Yes. enti meme wa hoi enka me ye Royal TV old student Ampa. enti tanya abro ena beya enka ya numonyama Royal say ehọ na me sha ase free na ne de matuni Ampa. Oh, Jesus. What can sem? Papa. amen Amen. me ma me wuye Amankwa ma TV for be cover bribia man free Yes. amen o Amen. Royal TV Yes. ono na ma me guidelines ese me den na me asmit me bie me TV Sir. I got Friday. and so na Oh. Sir Royal TV be super bia Mr. Adom Kyei-Duah. Emoya. Praise the Lord. Hallelujah. Ebra Royal TV what first place a she yai and an ear kakra Ampa. Adaroma and a Royal TV adu diadu. If you see the benkum jari nifa and an ifans fire then and so now Montra Royal TV as a wawo ba na said yeah oba ye yes ne maame na ne maame ne bere no. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Na momo mesa Royal TV but ayenti ayaya mesa no me ma won 2 years Amen. amen Amen. praise the Lord Hallelujah. praise the Lord Hallelujah. bribia nya me ya se ceremony abrantie no me adom me ya dan edna sa akoda ne so akodi sabin kremofu atem na me come on so won there anan kremofu ya se me nemo mo ana metu me bia ni amaso enso akadi oye ne na bada montie me anunti kremoni Kristo yan kroso kapet me de nidia mawa. Yes. Amen. Amen. And so na kremonia brantie. Et me bom me den. Se me yakoramfo. Jesus. Wo kremoni ni Kristo ni kura no ho na de bon nyonko. Ha. Montie. Ya wa santi memo.
Monshada name Stephen Adom Kyei-Duah. Tembiankasa me fra Amakwa. Second time Royal TV. Yes. Me fra ne sa Amakwa. Se kokura monfere. Se beso hene soa. Oso mfere so di atsawa betaso. Ebetem. Amakwa. Amen. Amen. Mesumi wa TV ni bio. Their second, their Royal TV will be a me will be. Hey. Yes. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tembe dia mesra. Enkramofo mpanimfo. Enkramofo mpanimfo. Montamu anuntu asememo. Anyasa. Adavo. Obi abanyo. Yes. Yo. The question, sir. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Obi abanya dai. Enye. Anya. Yo, na nusu chamwa. We are all Ghanaians. Yes. Yes. Amen. Bon sam kasiepa. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Adafo. Amen. Amen. Nyamenka yenyana ho. Amen. Na wontie yenyana esufre. Yes. Wa Yesu Kristo dinem. Amen. Oh, say, I am a kasa bi a meka say ni papa ho no ho ye na ene ti say yankopon ye wadom na brebro na woni hyi eyi ni papa so a na wabomodin biara say ubeso ni mu ye hwe ene da ye pastor na ntwedi abedina simpi so mra wo kasa no na enisu atata me adentia papa yi bo no modin biara enam ne kasa fidie so tu mbebunu tu aloyafo tu ajejefo tu apolisifo tu migration itu timemufofo se oman no se yentumi amfa pepeye self dedication amfa ntra oman no ma anhwa ye begya tumi se obi na eyeye nanso na eyeye ne ankasa yesu na ye ban ya ye de ti oman Ghana mu na oman no adum pempenso a adui odofo hwe edu bebia na kasa no bi wo ha na eya ye pa ifiri se nipa se obo no modin biara na se nipa ehu ni nyuma pa oye na se nipa mi mutumi be solid no mo kasa fidie so be twe saa camera ni si omanim no mo kasa togbe ya na ye pa eno na me so me fa me kasa fidie so atoto asre embebununum sebi ye papa seven anim twedia onye sofo kura no owoba owo nananom papa eni peni so awadu enti se wo no woni asem bia ka efa ye papa Stephen Adom Kyei-Duah ho a enka de metoto asrewa ne se wobɛko anu atum na oman Ghana mu penifo mpo wasem bi omoka se whatever that you shall utter from your mouth shall be used against you in the court of the law na se kasa wo hoi eye kasa se wanhwe wano ne kasa yi a ebetumi di ohaw kese pa etumi ayede abrew wasetena ene wabrabo mu enuti bloggers na mo masori a adechie anapa ewiabre na mo otomane no ensem fata afi mede kasa we kwama yenuanom Philadelphia dehye nom Philadelphia manom se papa se ebenam yeso ena ono waye kese pa na sa so netie ba tambia hwehwe se ne ba ebehye na nyumunyam enuti yen yasetena ewo Kristo mu ate asfo asase we so no Yesu ni ye ban no se ne be ya ebe witness Christ like na ahye yewurade Nyankopon din no konkron no anyumunyam enti se koba ne se wo ye Philadelphia ba wo ye Philadelphia dehye ne se ukoye de ense mfata ewa bonten a egu wo papa no ho animu ase enti metoto asere no
enuanom adofo no momma yemfa no kure momma yemfa pepeye efentina o my Ghana mu na nipa papa wo ho no ho ye na ye pa nipa papa wo ho no ho ye na ye papa na ye hunu na o se ye beso no mu ye no na enuan bi mu sori a mo kasa kasa fin kasa tantan kasa fon ede kire no hwe munim de wo ho na ne da papa kan o se munim de firi soro ba na nka mahye dade eche munim ti ina moto ayampia na ebeya ma wo se ubejai su ban tantan na moda na di no enye sa o kina bi anhwe a mbokwanti ade anhwe a wo bekwanti ade Royal TV ene na pamfo a mo betina mo show no so a munni dwuma bia di munni asempapa bia ka kire mbebunu no munni any TV program bia ye emma mbebunu no na mbebunu na tie omonya futu afiri mu no na mo bosore mu di obi ne papa na mo di ne besi musimpie so na mato amana ne ne ya me ka no kra se ma kire mo motiti papa ne wiase se mpinifo wasem bi omkase yetufo no wante a okwante ade se yetufo na se wo se wo nkote a obokwante ade se mo fi se abrabo wo ho no ne boy bana na nke enye ne se wo kofo obi ni papa abesi wo TV so na Mr. Mankwa wo ye TV wura wo hwe masa dwumadie we koso ye papa kasa no kasem bi o se ye ka krampa enkono papa Stephen Adom Kyei-Duah oye old student Emma Royal TV na ye nwane se na ame a enne se eye ni bro se ye otanyo se ye die o mutum bedina mo kasa simpie so ebetom ma ne ye papa Stephen Adom Kyei-Duah ede ye bone no wade ayemo woni nipa ne nya adwene a hwem ne ka wo kasa woni nipa nya ne anya adwene a wo so ka wo de ewom na ene atem didie na o magana mra wo mo inti a bloggers ni bi na ma mo bo solid na mo kasa tifidie so a na mu di atem no odofo mo ma yehwe anu kasa yi na Ghana timamufo a mo so manya kwanya ko amanone na mo kwa amanone na mo wrefi mo se ekuro na wo se eye bola no ekuro na wo se eye friends efuom no emu na o maame na o papa etina ewo wa ene akonya ba ma wa wakopi obi mai so a wo so kusua nyansa antika wo nyansa na wonya ne ntinika brafie ne be kire wo nuanom nkuma ne bi na sempo sabi sempenifo na yen se o ma amoa ya ede na wo de kire nuanom nkuma ya unya kasa fidie so bedina na to wo ne atemdidi ohine David ene sa small boy ne friends yen Chuni Jonas ene ekono Young Don sa atemdidi ene okona ba o se osonaba sa ke safine firma no ba no mukosua no aifa abrochi wona mukosua ya na de musua no Ghana ha enka sa kire mo se munia motiti na kukuru ni jaya kekre so bejai odofo a wuchi mi mesro se ubemia like button so ama me na wa share na afoforo so etimi abaka sa video ni so me de ma no bisia bye bye. Keep on watching Why You Think Show. Keep on watching Why You Think Show.